I wish I for me sounds more quite BM ba Emadek TV. So yeah. If I just send the BM music channel, I ne and your first time I patch on my subscribe. I know I share, now I like it. No, do what dance at you. So, Omra Meka Emadek be some code. How do I bad ya? Update to be a course to be an Sabeka. Yes, update to be a never course 10 times in yes, in Sabeka. I wish I for some more course, some more course, yes, some more so course Ghana. Issues so ha. Yes, a hand one so na ebe ma waso ante. Kan sem na ekoso. Akwa ese bi abo na ntwe na gya nan yesoro na hopa na so ase ni sei peche. Jese yesomu ha na ha gye ne ho. Ye chekere ha na aha sa de nyina ne sei. Opanyina wo no na National Cathedral Architect odro bibia no yes David Adjaye ema miense bia bo opanyina yekọ adwo hunu ti hwafidie no so no nipa miensa bo no kọ adwo Ay3ka buchima mu sei odoma frompa a enye kwampa no so na chese wasese wo mo a emu mienu wabra nsɛmkyerɛ dwuma ɛkɔ Financial Times no mo twetwe nkomodo na wotirim sɛ wabra opanyini free UK eba be pie mu Ghana na National Cathedral oba be ye ho asɛm no wɔto nsa de frɛ mo sɛ omunim no dada ɛna architect adwuma no so munyina na ɛyɛ ɛni to omombra Ghana na omebɔ na chidom na kyerɛ sɛ dwumadie no entimi nkɔtɔ ɔtea mpanyampa omo so bae omo bae no opanyini pɛdan mo tena mu na so working permit mpo a opanyini da yeso opɛde mo na kyerɛ sɛ akwakɔ ɛbɔ akyibidin afei so odwumadie mu no sɛ bosom bɛso na opanyini no bɛka sɛ musika ready mo bɛgye no so akɔ ɛbɔ akyibidin a kyerɛ sɛ wɔbrɛ pa ansa na bosom so a sika mpo yetua ɛde amo mo no odi nyina kɔkɔto nkyɛn a opanyini wo susu sɛ ebire bi ɛna opanyini to nsa de frɛ mo sɛ ɔmombra fie na ansa na mɛba Ghana no na kyerɛ sɛ adwuma bi apae wɔ Ghana na kyerɛ sɛ ɔno ɔmo nkɔ ɔmo ntena se na ɔmo nwene ho ansa na mɛba Ghana mpo ɔmo aba ɛno ɛna opanyini no ɔmo die kyia wɔ ne fie a kyerɛ sɛ ɔmo ahu ne kɔbae ɔmo ani bɔ ɔmo ho so no na kyerɛ sɛ obi ayɛ ɔmo nyɛ doa obi no ɔmo ada kyerɛ sɛ ɔmo ankasa na ɔmo ani eni ɔmo ho so na ɛno ɛna ɛma mienu yi ɛho ayɛ ha akɔbɔ aposifo mpanyinfo ama ne yɛ sɛ dabi ni owura sɛ David Adjaye ayɛ no ɛnyɛ wɔ ne sɔde hunu sɛ ɔpɛ sɛ ogu opanyini anim ase dabi ne mu ɔpɛ sɛ mmaa nyinaa da wɔn ho so sɛ opanyini na muhu na mu tie hwafidie no so sɛbi onye opanyini pa enti woni ne yɛ adwuma bi a wɔ sɛ ɔda ho sɛ nyɛ sɛ na agogo ho a ɔbɛma asɛm afa wase na ɛmaa mienu ɛna aba bɛbɔ adui na so baako aka deɛ ɛnya deɛ wɔ pia ansa na mmeranim ne ɔno so gyina mu ɛde ma krakyɛ muhu na mu tie hwafidie nso so de aba sɛ ɛnsɛm a mmaa ne ka no nokure bi animu ɛsan sɛ saa ɛmaa yi yɛwɔ WhatsApp messages a email messages a nyina ne di adanse sɛ ɔno ɔmo anda ɔto nsa frɛ ɔmo nokure mu ɛma mmaa no kora bɛdi adanse sɛ ɔmo kɔkɔ tena baabi di na ɔmo didi ya aka mo wie na mmaa no mom sende ne message sɛ ade asa ɛni to ɔmo baabi na ɔmo nda ɛna wɔn nso gyi tu mu ɛsan sɛ ne dwumayɛfoɔ na yɔnkofoɔ afi ɔmo baabi da wie a ɛnɛ ne amode ne boni ayɛ a mo bɛbɔ no ne sɛ wɔne mo ada so lawyer ne kyerɛ sɛ nyama na yɛ no nya de twa yi kro kwa no ɔmo so no ɔmo hyika makeka de masie ne ɔmo nso abiri bia man bɛkɔ pie mu asɛm de bia no wɔno nso wɔne ne client owura sɛ David Adjaye ɔmo be pie mu asɛm de bia no yie bia sɛ fata no ɔmo de bɛma mpanifo ɛsan sɛ wɔno nso ne mmerɛ nim no wɔngi ndi sɛ krachi sobo ama ne de bɔ no no ɔbɛyɛ saa de ne de biara da yɛn konko pie mu Abusafo hana me dem besi ya hana me dem osi me wacho so na de bia me kan na your first time I wo hwe Emadek TV ya o subscribe my why I like it yes na wa share no wa di hu nkomo acho bi so omra me kan ye ho no ba update bi ya ne nsa be kan yes nyema bi e koso bi ya ne nsa be kan ya nsa be kan bi ya e wacho asemi e ba o comment ne sen bia na wo so kan fa ho yes bia na wo kan fa story we ya me de ba ye ho asema person kan fa ba cho no leave you comment section ho e dia amaye so wadwenche no ebe ma Emadek atumpon because ye ne mu nyina na ye adwuma no dia di bia ni amon leave comment na mo ma ye so ya sente na dia ye so ye nka nche ni pa me ye so aka nche ya hana me de mosi make sure say obe subscribe na wa share yes na wa like na wa send so di ho adanse a true bi say o ma me kan Emadek abusia ko no makra